A friend me, Daasebre Dr. Diawuo a tosmienu na me Berekumhene. Na majuma a nyame zimba wiase, me doctor, me surgical specialist, me operation because we are wo Germany. Na me ba Ghana no na minya a doctor bi pa eni buo de ma otumfo osete to the second. Sabre no na wabetena akondwa so a obia frɛ no King Solomon. Na me hwehwɛ mu na no me wu sɛ nokore ni ɛsɛ yɛ frɛ no King Solomon. Efi sɛ nyansa a nyame de ma King Solomon no bi sɛ owobi a enam ni nyansa na ho brase ɛdɔ a ɔwɔ ma nipa ne na kokɔ oduro ɔde aboa ɛyɛ ahenie wɔ Ghana. Na saa no mi so bedi ade no na ahensam pi wo manhia anso bedi ade no anche na saa ahensam matiu ni maka o na wo na a ema manhia enju no otumi siesie ni nyina enam sans na omoto no se ona oye King Solomon na anche bia na menso edimisi akondwa so wo Berekum na Bra de misi akondwa so no anye boko ekofa nsem pi bai Berekum akondwa no efri Asantes asokore mrebia a opokuwa the first na opese otre santimamu nti okoko wo mmia pi na one doma ne German fo kokwen na odi o musunkunim na odi wo msunkunin no na wo musa aba no na oja asojafo bi wo ba bia asese Berekum we se wo montra ho na se domafo ne anase Germanfo wo mo sori se omne asantefo ebeko a na che se wo ma so animu na fe wo ma atonkra ha edinipa beka wo mo enti achire no na oye na dwen se ese ochichiri kuro wo babia a asujafo no wo no na nti okohu asokore Asante asokore manhene so omma ni nipa na omfa nkochichiri kuro wo babia asujafo no wo no enti nipa oyi wo mkoye no ebine Amankona Diawuo a odika no na ebini nipa pi ka no ho na omkochichiri Berekum man omkochichiri Berekum enti omkochichiri kuro no na nipa de ontrase wiase afebo eduru ba bi na Amankona Diawuo okọ ne krachi na ni nua bi ye frɛ no kyerɛ diabo obedi na kondwa na Amankona Diawuo betra kondwa so no ni nua ba ne ye frɛ na amea ono na oye ohema Amankona Diawuo wuye na ono de otiase enti kyerɛ diabo bedi akondwa no na ono na ye ohema anche na kyerɛ diabo no so oka ba bi na eka amea na ompese sata no na woma ono omkoye no mbofra ya wo omo ho no na omu nyina susa na no se tetemre no so edu si na o se enya obi a wanyi ne ho odin o wanyansa se na be ya ekon bi ba obotumadi animu na otra kodwa no so a enam santi na ochi san din ye no amea hene enti obeya amea hene the first anche na ono so oka baby na ansana obaka baby no odi akondwa no ma Amankona Diawuo ne ba efre no Kwaku Diawuo na oka kire ne se eye Amankona Diawuo abusua no se binyina online ni papa akondwa no ma wo no na ono oka baby na oka baby no na Kwaku Diawuo no ankasa se ofa ohema free de yefam na mom okofa ni nua ba e frɛ ya wusu a de ni sie akondwa no so na che se akondwa no bedi emma no ho na mma no di akondwa no a be mfie ahanu ni akire
na bɛyɛ 1941 na yɛ nananom ɔmo kaa yɛ ho sɛ akonnwa no yɛ ɔmo dea na nyɛ mma no dea deɛ sɛ sɛ mma no de akonnwa no ma yɛ papa no na ɔmo soso ɔmo mpene so saa time no na ɛyɛ nana kwamboakye a ɔkaa baabi a mabɛdi n'akonnwa no ɔna na ɔte saa akonnwa no so nti ɛyɛ amanso ma ɛbɛpue manhyia bi sɛ na prɛmpɛ the second or so na ɔte akonnwa so nti ɔtena so no na ɔhwehwɛ mu no na ɔka kyerɛ ɛyɛ kwamboakye no sɛ akonnwa no ɛyɛ Amankwradi Awuo asefoɔ dea na ɔno ɔyɛ ba na mmom ɔntu n'akonnwa so na sɛ ɔno anaasɛ ne hema no ne yɛfrɛ no fɛkaa so ɔka baabi a ɔsɛ ɔmode akonnwa no kɔma Amankwradi Awuo asefoɔ nti ɛyɛ ɔhema no ne di kan kaa baabi na ɔde akonnwa no ma me nua ba a ɔdi m'akyi nti ɔno na ɔbɛyɛ Ameahene the second na ɛwɔ mu ara na ade kwamboakye so kaa baabi na Ameahene the second ɔde akonnwa no ne mpanyinfoɔ abusua yɛde akonnwa no maame nti yɛde akonnwa no maame no ɔno deɛ kɔpɔ na kana adwene ne sɛ ne mma no adi akonnwa no akyɛ ɔmahwɛ akonnwa no so akyɛ na this time deɛ nka ɔmfa akonnwa no ma me a yɛ na akonnwa no yɛyɛ deɛ na sɛ daakye bi akonnwa no tɔ a ebi a yɛbɛtumi ama mma no so abɛdi bi mma no wɔma mpene so saa ɔma nte aseɛ na ɔmode asɛm no kɔɔ yɛde kɔɔ ade regional house of chiefs ɛkɔ so no nyinaa no ɔtumfoɔ te ho bibi na nti ɔsoma ɔbɔfoɔ ma no ba Berekum bɛhu Nana Ameahene the second ɔyɛ me sister no ɛne me ne mpanyinfoɔ na a wɔn di m'akyi no atrankonnwa no ɔmo kyɛ mmienu ɛfa kɔ mba no hɔ na ɛfa so ba mo hɔ na ɛkɔɛ no kɔhyia ɔtumfoɔ no na ɔtumfoɔ obisa Nana Hema sɛ adɛn na ɔde me si akonnwa no so na ɔmfa ma mɛkyerɛ na sɛ ɔde me bɛkyerɛ yɛ a nka nea ɛkɔ so nyinaa no ɛko na aba so nyinaa nsɛm na aba so nyinaa no ɔno na nka ɛsɛ sɛ ɔdi anim ɔkoma me na mmom nka akyi ɔno nso obɛdi akyire na mmoa biara obɛtum no ɔde bɛma yɛn na saa time na so na ɔno nso ɔfrɛ ɛyɛ wɔma ayɛ me dɔm no ma ɔmo ba manhyia na ɔno ɔmo ka sɛ ɔpɛ sɛ asɛm no oyi ba manhyia na ɔbɛsiesie bɔ mo pene so nti yɛfrɛ asɛm no wɔ regional house of chiefs no na ɔtu bɔfoɔ sɛ ɔmmra mehu wɔm na ɔnye asɛm no mfa mma no na ɔnsiesie no wɔ manhyia na adɔmyɛfoɔ no sɛ ɔmo nsom manhyia ɔmo nsom ɔtumfoɔ nti ɔmo mpene so ɔtumfoɔ the chairman no ɔsan kɔɛ kɔbɔ n'amanneɛ nti ɔkɔbɔ n'amanneɛ no na ɔfrɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ menka makoma ntom nea ɔbɛyɛ biara a yie bɛyɛ yie nɔkorɛ bɛba na madie makonnwa no ɔbɛyɛ ama me na meda no ase na nɔkorɛ ni sɛ onim a nka mentie akonnwa yi so nti ɛfiri saa time no mmoa biara a ɔbɛtumi no na ɔde boa me na ɔdi nsɛm no so akyi nti asɛm no na ɛwɔ ade regional house of chiefs no ɛhu sɛ na nɔkorɛ nkom nadi ma me lawyer no ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɔmpɛ sɛ panel na wɔn ɛtu wɔn a wɔn di asɛm no nti wɔn mfa different panel na wɔtwitwi yɛ ti na ɔde asɛm no kɔ high court wɔ wɔn akyi ebu a mebem sɛ pɛ na wɔn san yɛ appeal de kɔ ade court of appeal ɔso so ebu a mebem wɔn di fɔ wɔn de kɔ ade supreme court ɔno nso so ebu a wɔn fɔ na kyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ akonnwa no yɛ media na meba regional house of chiefs sɛ ɛte saa deɛ a ɛneɛ ɛsɛ sɛ wɔn gizet me na me kɔ ɔtumfoɔ ka kyerɛ no sɛ sese deɛ deɛ aduru ni na anka ɔmma me da a mɛba bisae na ɔsɛ mentom bo ase asɛm no ɛntwae na nti metom bo ase na ɛwɔ mu a na house of chiefs regional house of chiefs ɔmo kaa sɛ supreme court foɔ na ɛbu asɛm no ɛnyɛ ahemfo nti ɔsɛ asɛm no yɛsan tu another panel or
at the Regional House of Chiefs. Into mutu another panel. Now, omotra asem so. Actually, you are here na oye chairman. Omotra asem so no. You said this time no omnim say otumfo ani woman nti. Na obia so say bia obey bibi enti nokro omdi nokrodi ne di asem no. Na medi bim. Na otumfo aye ne de entimi mfa adonka. Na Mr. say nyame man nkwatenten ahoden wo na ne nyansa na odi ama no fa bi nka no ho na oye nipa bi so a owodoma nipa pi na Ghana nipa pi bi dia dia pi nema ombenya sase a ombeton ne keka ho te na ombe dia dia nanso so tumfo de obi dia dia no pe asumdwe ama ebuo aba ahensemu te ama woma yedi na chinyina na woma yendi na chikura no ebuo ama ahemfofo anya ebuo enti nya meka ne se nyame ma ne nyinche na ontimi nkoso mmoa Asante man